Wɔn sɛ da wobɛnya good sex paa no, da wobɛnya good sex, wotumi da paa. Me mmom deɛ, mi nim sɛ wo na wo ka nti. Oh no, sɛ mi nim. Da wobɛnya good sex, wotumi da te sɛ akora keteketekete. Ɛdeɛ ni good sex no? Wɔn sɛ sex deɛ, how a wobɛ take sex no, ebi a ɔbaa a wodɔ no, ɛna wɔsɛ ɔne ne have sex so, wate ade na se ba ɛnyɛ ɔbaa a ɛyɛ dɛ wondɔ no. Sɛ wokɔ ahead sɛ mene ɔbaa a mendɔ no kɔ have sex a, sex na ɛmɛyɛ wo dɛ because womfeel nipa no so, wate ade na se ba sɛ wodɔ nipa no na wo ne nipa no have sex a, saa da no wɔn wotumi da brutal. Nti ɛna wɔn sɛ wota have sex a, wonwu ntɛm. Ei! Yes. Wonwu ntɛm? Obi biara have sex pa, wɔntɛm wu ntɛm. Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, mommra Facebook, mommra Facebook Sompa 93.1, afei Sompa TV Ghana, na mommra YouTube Sompa TV. Papa Nia Gyeman ɔse sɛ wotae have good sex a, woda rough. Woda, afei so wonwu ntɛm. Dabi, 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 dabi. Ɛnti mo a mompɛ sɛ mowu no deɛ. Ma menka secret bi nkyerɛ wo. Okay. Wɔn sɛ mmorɔfo, ɔmo yɛ young paa. Wɔn Yeah, sɛ very young. Wɔn sɛ mmorɔfo mo look very young paa. Ɛnam sex, good sex na ɔmo have ne nti, ɛne nti na ɔmo look very young no. So wate dɛ mepa akyerɛ no, because wohu broni biara, broni anyini paa, ne age no wɔ soro. Ɔbɛhu, wobɛka sɛ obi ɔbɛyɛ 20 something years. Because of sex. That is their secret. Memenim sɛ workout, ɔmo yɛ exercise workout no. Bɛn workout? Workout doesn't do anything. Wopɛ sex yɛ very good exercise. Ei. Nti obi biara ɔbɛka kyerɛ sɛ wo have sex, wokɔtena kaa akyi bia, ɔnya accident bia, nipa no boa. Minim the intake of Ghanaians mentality. Yes, minim Ghanaians mentality. But wɔn sɛ aborɔfo kwan a wɔn fa so a sɛbi wɔn mu di wɔn nhyia mu no yɛ na ɛyɛ different from The wo sɛ wo sɛ abibifoɔ. Wo sɛ wahwɛ because obi tumi Dabi, ɛne obi hyia mu, Maame bi sɛ asɛm. nipa no bɛ wie na wabrɛ, wohwɛ the way Wahu osi broni sex da? O se Wahu broni sex o da? TV so deɛ ne yɛ hu sɛ ɔmo twa deɛ ɔmo yi sini na Yɛfrɛ ne sɛ wei deɛ te sɛ ɔhwɛ Titanic a, Titanic. Nipa ne fa nkyɛn me. Me first lady a me date ne yɛ broni. Ɔmo sex yɛ basa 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 basa. Saa. Ɔpɛ sɛ onya anigyeɛ, ɔpɛ sɛ always be ɔyɛ very young. So what I say, eti nipa biara no, sɛ o have good sex a, ɛma wotumi live young, ɛma wotumi live ɛ wotumi live long. Ɛfɛn sɛ ɛma wotumi nyini kyɛ. Ɛma like everything bi ɔbɛyɛ bi ɛkɔ so. Ɛma biribi a woyɛ bi akɔ Ɛkɔ so. So. Sɛ wodɔ afuo, Because woyɛ mason, mihu sex sɛ ne nyinaa sex kɔ so. Sex, mihu sɛ sex ɛyɛ musuo di ma obi. What I say, maame nfa nu nsi hɔ na mi.